Yako ufiliamo heya. Yabete na heya. Na yako pana kwapwe. Yefiona mwa. Na namu tunase besa tunase heya. Na yano sikasa. Aye 28 January 2023. Yada obiyasi. Asabe. Ya kasama ke na obapa marano. Obapa marano. Miss Mitchell, have a kill. So,
DJ megyina ha yɛ ɔbɛfa m'abɛn a metwa wɔ ha yɛ menkɔɔ baabi a ha yɛ na megyina
Sandra Chan.